The prayer of a righteous person is powerful and effective. Ene day mema wakwaba about Righteous Empowerment Center. Enye akwanhyia sɛ yɛsan ahyia mu. Nyankopɔn ɛhyehyɛ ka yɛn ho na yɛmmɔ mpaeɛ ma yɛn ho. Titiriw ɔmo a ɔmo yare na ɔmo ayɛ mmerɛ ne ɔmo anidasoɔ nyinaa asa. Efisɛ Onyankopɔn pɛ na betumi asa yɛ yareɛ. Ɛwɔ Awurade Yesu Kristo mmantampie mu na yɛnya yayaresa. Onyankopɔn ka kyerɛ Jeremiah sɛ ɔnka kyerɛ Israel ne Judafoɔ sɛ mmerɛ bi ba obeyi ɔmo afi nkoasom mu na ɔde ɔmo asan aba bɔhyɛ asase na ɔde maa ɔmo nananom. Jeremiah chapter 30 ho asɛm na mekan. Yareɛ ne mmerɛyɛ nti wakɔ nkoasom mu na mehyɛ ɔbɔ sɛ Onyankopɔn betumi ayi wafiri mu na ma wasan si wo dada mu. Deɛ na ɔyɛ akan no wobɛsan ayɛ biem na wode ahyɛ Onyankopɔn anuonyam na wode ndaase so ama ne din. Verse 17 no ɔsɛ Israel ni bia yapo no a wapirapira a ɔyare a obi bia ɛmfa no ɛnyɛ hwee no ɔbɛsa ne yareɛ na wahyɛ n'anan mu. Amen. Na saa so na Onyankopɔn obetumi ayɛ ama yɛn efisɛ yɛgye ne di na yɛni ɛda ne so. Afei deɛ yɛmmɔ mpaeɛ. Onyankopɔn a tumi nyinaa ɛyɛ wo deɛ na woyɛ yɛyaresafoɔ. Saa bere yi yɛde yɛn ho nyinaa ɛhyɛ wo nsa. Obi biara a ɔte me ne a ɔyare de obi biara ɛba w'anim. Wasɛm ɛma yɛte aseɛ sɛ yɛka sɛ yɛnyɛ bɔne da a ne yɛyɛ atorofoɔ. Na so yɛpae mu ɛka yɛ bɔne ɛkyerɛ wo a woyɛ ɔnokwafo na wode bɛkyɛ yɛn. Saa bere yi bɔne a yɛnim ɛne deɛ yɛnnim a yɛayɛ Awurade fa kyɛ yɛn. Sɛ mpo adane yareɛ ɛda yɛ so a fa kyɛ yɛn na te yɛn ho efiri deɛ ɛntere nyinaa ɛho na ɛma yɛabrabɔ ɛnsɔ w'ani. Deɛ ɔyɛ doctor, deɛ ɔyɛ nurse, deɛ ɔyɛ teacher ɛne lawyer a ɔyare yareɛ abɔ no a ɔhyɛ dɛm a ɔntumi mpie no. Awurade ma wayaresa tumi no ɛnsa obi biara yareɛ na hyɛ n'anan mu. Awurade deɛ ɔyɛ policeni, deɛ ɔyɛ sogyani a n'abɛma bu a wayɛ mmerɛ ɔhyɛ dɛm mu. Awurade ma n'ahoɔden na hyɛ n'anan mu. Awurade obi biara watu kwan ɔwɔ amanɔne sɛ wakɔpie mu ɛwɔ Saudi Arabia, wakɔpie mu ɛwɔ Egypt anaa Europe anaa America a wayare a ɔnni sika a ɔbɛtumi akɔ hospital. Awurade sa ne yareɛ na hyɛ n'anan mu. Obi biara ɔyɛ osukuuni a ɔsua adeɛ a ɔtwerɛ exams ɔmpaase no. Awurade a abɔ ne yareɛ no Awurade boa no na ɔntumi anya ahoɔden foforɔ ne sa ne yareɛ na ɔnsua adeɛ na ɔntumi nhunu. Awurade nko ara na obetumi ayɛ ɛni ɛda wo so. Awurade ma yɛnhu wo tumi ɛne w'anuonyam na yɛmfa ndaase ɛne ayeyi ɛne nkamfo ɛma wo din. Ɛma yɛnka sɛ ɛyɛ yɛn ahoɔden. Ɛnim sɛ obetumi ayɛ wayɛ bi da. Ma yɛn ahoɔden foforɔ na yɛntumi nsom wo. Ɛma yɛgyidie ɛnyɛ kɛseɛ. Sɛ yɛyɛ mmerɛ a Awurade hyɛ yɛn nan mu. Bibi biara a ɛbɛba yɛ so sɛ ɛyɛ duabɔ na obi bɛbɔ yɛn. Awurade ɛma ne nyɛ adwuma efisɛ wasɛm sɛ deɛ wahyira no obiara nni hɔ a obetumi adome no. Ɛno nti saa bere yi nnome biara a ɛda obi biara so Awurade yi firi yɛ so sɛ abɔ yɛ yareɛ ɛyɛ hu. Awurade yi firi yɛ so. Obi biara a ɔbɛso daeɛ na ɔyare na wayɛ mmerɛ ne n'anidasoɔ nyinaa sa no Awurade sa ne yareɛ ne hyɛ n'anan mu na ne ma ne gyidie ɛnyɛ kɛseɛ na yɛntumi ɛntingyina na yɛnyɛ w'adwuma. Yɛmfa nhyɛ wo din anuonyam. Awurade ma yɛmfa ayeyi ne nkamfo ɛma wo. Wei ne yɛsrɛ wo ɛwɔ dɔba Yesu Kristo din mu. Tie mu dedenden na ka sɛ amen. Ɛyɛ yɛnidaso sɛ yɛde Nyame asɛm ɛbɛbrɛ wo na wɔtwe biara ɛkɔsi ɛbrɛ a Onyankopɔn ankasa ɔbɛsesa wo. Sɛdeɛ da biara meka no, sua Onyankopɔn asɛm na wobɛhunu nokware no na nokware no ɛbɛtwitwa agye wo. Nyame ɛnka wo ho na wo so hwɛ wo ho so yie na yɛnsan hyia next week bio.